ana eba na oyo mampanyin dada die na nko won hwe kwampo so obetumi aye dwumadie bi a etesa na omampanya be de che ekasa no ene o kasa ye omampanyin ewo memu a ye pe omampanyin a wotumi de enkabo mu eba ye mpe omampanyin odi ntitimu eba enti wadi omampanyin dada John Dramani Mahama eho ya opa se wo ye omampanyin dada na wo be kasa Achim Sakawa boys na chese wodi ntitimu eba ensem a wakafa achimfo ne entwa ye enti onfa cheopa emu ohye emre omanfo ene Ghanafo enyina na omampanya be de che ekasa no wo chese na wo mu hwe kwan NPP for hwe kwan se enka omampanyin da JDM no obeba abonten na eniema watumi aye watumi aba beda na di ama omanfo nyina hu sampa oye competent obetuma ye adwuma no enso eno de wo mo ekakakaka wo ma emeka bibia emfa ho na emom de wo mo nsoma ano ne de hu hia bi te se tribalism nipa mu nyimu ni nchichemu eno na omampanyin da JDM nani eje ho enti ye kwakoto abedi enye no na Ghanafo ehia wo hwe kwan se obeba abonten no de cheopa emu ohye ama Ghanafo nyina ni titiu ene omanfo a wo mo Achim esanse asem na okan no entitimu na wo de eba Ghanafo entem